Medical Siapa? Medinchi Figura. Osage for motive for pain. Siapa? Akamana motie. Ochima Ura. Siapa? By the drum hand. You do of you. Siapa? Abang pengen for Siapa? DC. Presbyterian software. Siapa? Banka mine. Banka. Siapa? Any member. Siapa? Friend. Siapa? Rinchia. Siapa? If you order. Siapa? A treasure. Siapa? Mama come. Siapa? Mango. And I'm saying to my way soon tea. My baby player. I'm in a bank. I might casa. Siapa? I said, I can see it. And I'm not sorry. Siapa? Yenye kumkomko yetia. Siapa? Denusa omai kuntu okesie nyina. Siapa? Nejina asori so. Siapa? President Eba Ghana. Siapa? Ewo bra na kwasi broni. Ena re Ghana so. Siapa? Wọ́n sí ẹni àkùkùdúró. Siapa? Ebo re Ghana. Ẹ̀dẹ̀ mú mẹ́síá. Ayarehwẹ́. Ẹbẹ̀ bu Ghana. Siapa? Ẹni na mú a ní bíbé pie banka. Mìnìmí yẹ sẹ́ nfíẹ́ wọ̀ ẹni à. Lẹ́bí pie banka no. Siapa? Ayé nfàsùdíé bebree. Siapa? Àmọ̀ ọ̀man no. Siapa? Na ẹ̀nẹ́ dá banka. Lẹ́bí. Siapa? Ẹ̀nyá nfíẹ́ wọ̀ ẹ̀yí. Siapa? Siapa? Màtú ni dín. Siapa? The rebirth of banka. Siapa? Mutie. Ẹ̀yẹ banka awo fúfurọ́. Siapa? Yẹ́n tí a bẹ́ẹ̀ kẹsà á ní sẹ́. Banka yẹ kuro a. Siapa? Ẹ̀yẹ kuro fúfurọ́. Siapa? Banka yẹ kuro dada. Ẹ̀hwẹ́ ọ̀kye máa ń kuro a. Ọ̀dẹ́wò. A banka ka ho. Ẹ̀bẹ̀rẹ̀ ọ̀kye máa ń ẹ̀bẹ̀sìn na ọ̀dẹ́wò. Na yẹ ti ase. Siapa? Eti sẹ banka. Siapa? Presby aba. Siapa? Ẹ̀yẹ nfie wọ̀ ha. Na sẹ still. Siapa? Ẹ̀nyẹ́mà bi tó sin di a. Na mo máa yẹn fa sẹ àfìdí dẹ yìí. Siapa? Ẹnhwẹ́ nneɛma a. Ankọ yìí. Siapa? Ẹwọ nfie wọ̀ ha ẹ̀twa mu. Siapa? Na nnaa yẹ di àfìdí dẹ. Siapa? Efiri na bi kọ yìí. Siapa? Bibi a nkọ yìí bia. Siapa? Yẹ bẹ pẹ kwan papa. Siapa? Yẹ bẹ hwehwẹ sẹ. Siapa? Banka bẹyẹ na so wie. Na banka fa ne ntoma pẹ fira. Na mmɔfra. A wɔn yɛ daakye. Siapa? Wɔn nso anya asetena pa. Yɛnim sukuu a. Siapa? Presby de brɛ banka. Siapa? Yɛnim nneɛma bebree a. Siapa? Presby ayama banka. Yɛmom nea aka kɛseɛ no. Siapa? Ɛyɛ ɔman no. Siapa? Nti ɛdɛn na ɔman no yɛn kyɛfa a yɛwɔ a. Siapa? Yɛde bɛboa sɔre no. Yɛn nso yɛbɛyɛ. Siapa? Ɛnɛ dɛni a. Me Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe. Mi wɔ ɔsaagyefo a mo ati atumi sɛ. Memmra mɛboa dwumadie mu. Ɛyɛ ma ne suade ho wɔ sɛ. Banka bɛnadie bi a wɔn nkɔ mu no. Na mɛfiri a mɛkɔ no. Mene asɔfoɔ. Leaders ɛwɔ banka. Ɛbɛhyia. Nyahwɛ kwan papa. Siapa? Yɛbɛma banka ɛnya sompie. Ɔman bia wɔ hɔ. Na wo mprempren ntuo. Na muni asomdwie. Na muni nkabomu a. Ɛbɛyɛ den sɛ ɔman no bɛtumi akɔ de. Ɛbra
Ohin Solomon. Siapa. Obedi adie wo Israel. Na Israel maya. Siapa. Na antokwa. Siapa. Awukadie. Ani apria menteme wase. Ewo Israel ne amaya maya. Siapa. Enunti Solomon obedi adie. Siapa. Oya so befa kwan a. Siapa. Enam so a Israel. Obenya asumdue. Na na trimu poni ni nyanza wo ma Israel man. Siapa. Etini aba. Siapa. Yenya yati. Siapa. So kufi soli Philistine ni friend Goliath. David didn't quit him kunim. But emochi no. Siapa. Still Israel no one. Solomon obedi ade. Siapa. Na bia bi wo no mo a. Siapa. Ye amamre mu no. Ani Kristo sum no. Ya ni eku ni se bole. Praso no betre gwaso no. O transit se. Eda na me ma Israel ho to no. If you say na Solomon. O butai bebre woni ma Israel. Na o kuntuluma bebre no bebre ma Israel. But Bribia Siapa. Ene jaba start to wo ye se ejuma. Siapa. Na aye okun. Siapa. E wo ni amama. Siapa. Le nyina ye be hu no ba du se. E praso lo mo ba ye no. O ke ro ni asoma te ba re ma bebre. Siapa. Solomon nyansemu. Siapa. Na ware ye no. Siapa. No di pe Israel sunbi. Siapa. O mai bia na ni Israel won to kwa no. Siapa. O bia na wo mai no. Siapa. O be ware wo ba kan ya o yo. Prince. Siapa. And now so my money and change that one year now. Solomon enya rewo. It is all what you saw because Solomon to kwadia. Siapa. Kai unsa odisia wen. O Israel. And now so my Solomon nya na sunbi. Siapa. Solomon kwaya o faswa. Odisi. Temple kesiye o Israel. Siapa. And now I am body down. Minim se banka. Ya o hawo. Na ya hawo. Enya wari hawo. Yemu o se. O mindedness. Asofo. Empenifo wom. Akandifo. Mindedness. Na ya to adwen. Na banka sumdie. Banka nya sumdie. Embutu ogaso. Banka nya sumdie. Eniema pa bebre beba banka. Eti mesra banka. Baby adrobia. Mama yan rese. Ye bema asumdie. Kroye. Ayeduma. Na banka fa ntu. First ya na ye buman no. Obi enu sa hefu ne buman. Sabe mbedi ade amate me hon sem bebre. Me siapa o here. Siapa. Usu mbedi ade. Siapa. Na usu umpre wo mampuntu. Siapa. Na mbedi ade wo butu. Mene wo nyagre. Maybe any say o mai. Siapa. O ni mbedi ade. Siapa. Bebe so bo mano. Siapa. Na o mai e gapade. Siapa. Wo di besiesie wo mai. Siapa. Wo ya ni sa no mani tumpon a. Siapa. Na wo hin ye gbogudi. Siapa. First they dey see ni ade. Siapa. And now so they are here for ya pesofo. Siapa. Ya jo mai so sie so mai. Siapa. Ye bu kontama o. Enu ti banka mai. Siapa. Yes ram se. Baby a mo ha wadu bia. Na ma ba he. Koko dura. Mi ro saji fo mo atia. Siapa. E betrase. Siapa. No kwa baba bia ye faswa. Siapa. Banka ti bejina. Siapa. Na banka puntu obesho. Siapa. So man bia eni tre no. Na omo ayira. Media bia nkoso. O man oni dikani.
Daasebre Banka mai. Asofo a wo banka. Asofo mo tie. Nim se enye president nko a. Ya won sori ahuro bebre. Sori ahuro nyina. Ena mo banka. Siapa. Mo nyina mo nkeke mo. Siapa. Na ye hwehwa sumdie kwa. Se ye be ya. Siapa. Banka ho beto no. Asofo mo tie ni. Mo hwe me nteme ho ase a. Siapa. Esi Israel. Siapa. Ene o man ba ko so a. Ene amawiase nyina ye basa. Siapa. Ye mpese se o awno. Siapa. Banka. Siapa. Asa. Apa. Ye nkola. Apa. Ye ma. Siapa. Omo na ye den ebre. Ye bomba ye. Siapa. Se banka be fare ntu ma pefra. Siapa. Na ye mofre egu hai. Siapa. Omo ni ye daachi. Siapa. Wura banka promo ha. What you want to do? Ma baha wo enfie be ye duanan ye eto. What you do? Ebra mi aminu ya pani onya be bi kwa me betra na konya su. What you do? Ye bi ni be di ade. What you want to do? Se ebra no. What you do? Ba banka. Siapa. Enu achi. Siapa. Na mtwemu banka. Siapa. Na enam wura ha no. Siapa. Se me wura ho. Oh. Sentra. Oh. Ka first o ba banka. Abradio. Yo. Unye wura nkwanta ho. Abradio. Ade ahu ye kwa ibretu. Oh. Oh. Ene ye kwa ni na danesre. Oh. Abradio. Sentra. Siapa. No bi a wa ye den. O kamai. Siapa. Daasebre Banka mai. Siapa mo tie. Ye ma ebu akwantu. Siapa. Siapa. Ohawo. Siapa. Ene Siapa. ade a omo bi. Siapa. Ye mo etore duru ba bi a. What you do? Eso ban yesu a. What you do? Ana ate se koto obo wa. Siapa ni abro. Ba bi na nsam ni sisi sa. Abro. Omo momodin so mbetwa ba mpani. What you do? Na enko ye se. Siapa. Ye ba ni na mama mantin video so akasa. Siapa. Na ebia kotia ba bi ensese kotia. Akamani mu ye tie. Mpani ko se anan bro. Oh. Siapa. Entutu ye ma. Then we be see for. No ani anu akasa. Entutu ye beba. Anaka so. Daasebre Banka mai. Oh, man, kasa. Mesra. Siapa. Nana mo trangoya. Committee. Siapa. Opinion leaders. And now my body. Near Mesra will say, Munina, monkey come home. Minimum years up, yeah, great. Or he man here, or he in here. I can't atrangoya. Unit committee. Assemble mine. I'm just on mine, Muntimin Common. One trust in here. And come home. Nan to your papa dear as a motor. One to the group bra. Assassin and animal so. Yabemua. Free now. And we are good to be on. Daasebre Banka. I'm sorry. Banka ma damasi. Ochimai damasi. Ghana ma damasi. Nyame enshram wo mfio ha. Ah modie. Mfio ha yechi no. Edin kumbie. Enkuntuo. Enkoso. Daasebre Banka. Me dena kasa abakwa wiye ya. Oso on niema amoye. Amka se mudwumadie yi ni. Enu nti. Oya se memra medana na mu a. Se wan se ni wi crop sa ne nsem. Ekwa ye provision here se wo me ko e matutu mentu makoda no ye se. Siapa pa ja duma no. Ewura. Semen kan che. Lesbia sa. Seni sika. Sike mpemu. Ebi unum. Ye 50,000. Siapa. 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 Sasa mkuja. Ndio masi.